Odasanii yo. True Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. True Odasanii. Nipa Odasanii yo. True Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Minene keswa sem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese kumi na ye jibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa de free vie ni ba. Bonti suni benyawa de free vie ni ba. Krugantanga me webutia so mi akowai. No ye mi say yonko bone say yobraba. Yonko bone say yobrabo. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. True Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mema me nse duso. Na mada na nanomase. O ya da wonomase. Na madodo manko anso ase. Se ekoba nyina no. What ma se die. Ni nso atena amodin aba. Na mewura wadawro mo. We die. Ntwe nkomo no enkoye chi o. Na ananu wasem tida ya chia bo kwahwe dia ye ntwa ne mene ne abu ne komu no eriti na mpene fo so se sudan na kwabra na ko na kra na o mana no ne fi da biasem pia tida mka se men hye da ntwe asem no nkoye chi mfato wuntia Odasanii nye kwahwe ade asem na wo ke me wura de tia me kasa ye nyina nim se moja yetimi di yesikaduru yetimi di moja eje nyankomade on wo pebo atima hu moja ade etu adamu akoji sikaduru na se ni sa so dia ene na mensedu wo so se yen fra dumra hasenum ni eni na asem yi ni entwa so firi kro dia mu anhwere meti obru de wo kan ye fi se mpani se ye pani ye huna ibusa fofu yefua na fofu yefua so wo hunu de na akira boye ene na ibusa ho abi ene hunu fofu yefua ya anhwede ya hwe betu koti ni de san ye yem ni be betima ye han bofo wonu afa kontuna se kuna se betu obi so sanse ni ba na ka senti so tere me kana se ntina na wada ro mu nhwem ye na se betima ba se adu ne busa amujasem nse bu no asem na akwara akura so se ogira orobo na se bibi tara no hwena no se eya wansa adu wansa kusi wansa tisi ya nhwem ye yesi adu a wa ko fanse maba me no nya adwene kra ye nyina ti kroma yin maje dusu ban onye ni papa bia me de sa na me hu no na se ne asemo ya ba na hu bon mu a adenti na wo sebi konto wonti men kan pefe se ya jadu na wo de kusi e ba be from se kusi wonsa hwe ye mfra ni ntwa na su dabi anhwere ententem dabi anhwere ye asutwa na e ya pantam dodo ye hwe ni pani mu na tan se banche nyampo aja e na kire empanyimfo sa aka to se pataku monsa mpo ana o wi adakai na nya oboponsa anya furu na oba wi furu no mum enti ejadu asha se ebo atima so atwe ne moja akwaji sikadure media mi wo gidie ti na mde me nsasi mbo ameka die meke mini majatu pa ekira bo se na wie se wa so bedi de ba na se wa ko pa se mehebe why ofa me pacho oni mpanyimfo ni nkunya tenafo no eka asem no ekoto sen mo fase eduye minua ti asem no tumina siso twa ba ego so se de beye anim kwasi bia nkoba enkame nkunya ntino eje bia manaka ofa asem na chi no me wo fa du aba manim aba wa be pamacho se minja bibia emaninka na ono de na oni boatema ho adwenbone bia minji me wo fa edu endi wahye boni ase obi nim de obeye na chine bi kusi ofa so wetima bo ani ma be po acho dia na no mo na edo mase
no ɔse sɛ bibia ma ne nka megyina baabi a megyina ɛnyɛ sɛ bi a megu anim tia wo de waka nyinaa mate na mmom mengye wo fa dundi nti megyina baabi a megyina Ti wuni apani me de megye di paa sɛ kɔde abɔfra de kɔgye skeduro ɛnyɛ na busuasɛm ɛnyɛ ne kata so mu aso nkata so ɛma ne mfa ne ho ni mepɛ sɛ nka wode ne gyina hɔ deɛ mmara ne sɛ fata biara no na ade ama no so wonim sɛ yɛkura yi awudie bɔ bi tiri mu saa ne yɛkyerɛ no a yɛtwa na su asɛm a wokan nyina so bɛn paa na wo a wode ka saa asɛm yi me de mempere so bɛfa ne ho adi anante kurom ha akɔkatia bɛkatia saa obi abisa no hwee asɛm wo yɛ abusuasɛm ɛma obi bia nte saa asɛm yi mabɔ obiara no nkunya sofoɔ me wɔ fa se me ka kyerɛ wo nso so adeɛ sɛ woyɛ ne sɛ enkwala na kyerɛ mo tena se ne tu wo mofo sɛ ɔmo hwɛ ɔmo ho yie hwɛ ɔmo abrabɔ yi ɛnyɛ obi bia na so ne tu ana mo sɛ dipa no onim no sɛ wonim no ɔhwɛ ne ho yie wɔ no ɛfiri sɛ Odasanii wɔ wei ne ho hu enti yɛnkata so ma ne mfa ne ho ne ka kyerɛ wo sɛ minim deɛ a meyɛ enti twa so de betuma ka kyerɛ wo ano me de mempene so mpene so ade ɔbɛn ne mempene so gyina Yantah the bonero, you won't ever gonna know. Yantah the bonero, you won't ever gonna dreama. No si pata pa gongono, head them round the pieto. You won't ever ready wa. Now Yantah kete to so cruel over the zone. I know I never more. It's so never dream you never. On what no ni banye ni baye onya wo ku ni baye no ni banyo ni baye onya wo baseo ni Odasanii yo ni Odasanii nyakra Hey, you're strong. Oh, yes, Ka. Hey, Kokai. Hey. I don't know who performs here. It is all of Mama, shut up. Wait! Mama, if I take a go call you, the cargo goes to the farm. So, the cannon. Bay, I saw. Oh, Ramen, Radamaco, Yesica. Then the idea will see a breath of own the background of our ya. Mami Panacho has over prum. Mami Panacho has over prum. Oh, Yaman say. No fire and back. Na mimi nimetimi yana kuma. Nipe ntimi ase o. Ayi so ba de o. Mami. Me de me twam na sika ne fefre mi o. O bantam. Ka be fani furu ha. Kasa me ka o prepare champon e de beguri funu so fia. Me nyina ye nka me nyina ye a. Abi ni enu fia. Me nyina chi ntwa ma ni. Esero. Ate. Ache me.
Kuma. Okwan. Akuma me ko na wo. Okwan. Ma jancha me. Jira ncha ye kuma. Wona mu na. Abeta mana bo bia ni. Eye kokuru no ayi na me de bae. Ayo. Piao. Na sa wo die. Da process. Osi awoyo. Sese no ohia bibia ka kire me. Bibia ohia bibia me sa wo mafu kra ne ade wo. Tino. Bibia ohia bibia no de ka kire me. Ndi we na ba de me hwe na de aka no. Beto wana. Yo mate. Sese de obetumi akoso. Koye de opebia wo so mate. Oni obia ni ho akansie bia. Koye de opebia. Wes. Das. Yeah, Mr. Kwana. You are Kwanda one. And I don't know you any kind. Nobody knew. Oh, will be any few. Yeah, Obano Chanama. You. Weska. Quadapa. Fina mema. Ever sweat me. Yee. Funny bibia dia bom me ho aye be mamu a nka ne se We just want to be casa. We knew be casa. Hey, Nana miss what I said that dream be now, so who did me? The Aka die soon. And you be an casa, I mean, Quan am tear. Who did? Then Coco will fear and me who didn't come on. That's them now. I and them. Tapa. Which it is will be a mefiana neka. Now there will be a before her, dinner is semi quasi mecca. Will be a maha. Made that have me dreaming. Nibanyo haba. Dapa. Wow. Jusu bro. I want to say. No more. Dana no mas. We dey mo akuna. Oh, Debbie. We dey enye untina me nam. Sir. Enye yo minti dia. No, Debbie me chere dantina me nam. Chere da woni ho. Opie kakra. Ninkra bi na abedi me ho na me se me de bre no. E de boni bia ni ho. Ene we de se de unim no ofani mpon ntie ne faja me na. Oba ya no se magane ama no. Debbie we de enye mrantie nkra sabi. We de enye no nsi boni se ono a munti no. Oba na nka wa me na hu no se me dapa me behwe no. Nti no o ma mentena nka. Se Mate, Oba, my catcher. Why? Let us see. Let me say, Mr. Quiet. You can't win. Yes. And I don't count. I don't count. Hey! Tread that.
de na minya banana. Nana no wodi amada wo nana no mi kutu no ko mi kutu je ni mo nana no mi sra mo. Nana no mu me mo bo. Nana no mo cha kro bo enyi na sia mi sra mo mi bo bo na mi pe banana nana no mo da wo ba. Nana no mo mo mi ora mi pe banana nana no mi sra mo mo da wo mo mi pe banana. Kwadu. Aha. Men shada anti no wase popo. E dey na ye wa wo so yin e. Kwadu. I need two for one. E say ayi ebe ni abesi wo a wo to yin na. Ha? Aha. Minti bibia se o. Sisi a yemfa ne se. Nana no mada wo ma. Kofi anya no kafo. Nana no mfasa ama. Akwala no wura wie no awo mma enso nka ba yeden. Ha? Enka ba yeden. Enche bia na me no mienu mfumsuo mu yekofa aba ya ne bre no. Me de me shedan tenafi. Adwumade nti ade modan me fie ponko. Na me koba. Wa wuti fie ha no. Kakra kan wo ene ye aba ya ba ha ode woni akwada fam. Asem kuma nana mada wo ma enne sesa awade we yafi ho na o sa akwala nto ne bo asefe bi se su ya wusu na zu ampa se akwala kofi no se nya buo no obu mini omu yenu a hwe bi ala tifi aduri ka fu se nka sambe ne ka beka chena ko beti aya me yede no nyese bi a me bokoko na mu man na nya de twato suma me ka chonti ni a obetna abeto ayina awa kwada na ware no kwada no nwi what yes na ware no kra na nyi pa na ware o fashe ware ba ware as bebrebe yin achi ba ko penalty no we bino ho de woni mani akura sama wobi akura ma wobi ai enen sai de me hwa jama abetene hey ofole no ya bekunu so na no obarinsa na ndeme ba mo ba ndeme ba mamranti e okuru man na wani waja simunu akwa man nsane bi nnum no nya ntoatoa no nana ndeme ba mo ba obi anum bi obetuma anum bi abamo hey shano na so what shano say mfri ma no you never damn me kaha da pa na meji won idi sikana mo sikane bemma wo ada wonya sikana wai menya sika oire o no mo anom na sikane bemma sika brantie o em dey scared this ayi adasa wai adasa sili hu no me no nsa adasa de kasimi so me na busa me obehu adasa o wa hini me ko friend abam classic o go friend hwan ka hu se nsa le wonum embia na yanke ka bro no wakeka do mebo wai yana nana nshiri nyese manum nsa bro na me kasa na mitima ye mmewo ska gumataso ne mataso ska ebobo mataso ne mataso na nsa de ese number no na me bokrum amrantie wunyina ka obiama no esika na meji na onsama ensan jama oflem abam mebo dapa enti se waye yie na se wa be ka sika fo no ho a enti bra wo di sika no beboni ana wutu se kromu nyina obia pa bia o maje no ye ade abam ohere nana hwe sika ma no honda sika medi no honda kwa to sa che de ya pano no ska wenye ska sister udi ya pano na sasa da party oso mu asomra na futu na me fa sa akwanya yeso tugu nyina amu buti afo da pa so fa ka krabe gusuma oh kasa panche se uye nipa na se wo ho na wunya sika ye yoba to kwam na wo yi a yo yes sika ni bi se
wo di bi wi nsa kakra yi no enya mfom so nansu ka hu se abrabo a ye bon wona japade enti wonya sika sie wo di bi agi asase no atare dan na di bi nsusu asie se de be ya daachi bi no asam to wa wo bo wura kotoko ma na se bia wo di sika ni sie ya wo nsa be so bibi bu ye hu se wo be ma wo nipa na wa adere ye mfa nguru medamase enti sika na wo si wonya sika na se wo pese o che so bank ni mu da pa emfa sika ni nkra promu so mo pa ma winsa enyanyansa na me das na me ba o me mabusu ahia wo mu ana wo ni minchi enti mutu sika pete me minyo ware ketwa yi kra ren nsam sika na me pani me ma ye bema ye wo kana eye me be yi abama no na no asem a me yi na ebe ka wo de no abamo se menya de me sesa me din so wonya sika sesa odi abama sesa dada ese free ne wo hia me afre me da pa di manansa kana me tie da pa di dapa no manansa mo da pa di manansa enti afutu am tu se sika na mfa ngoro medamase makase agumbo papa dapa brankania mo na wo sumu ate papa obani o de Jemu ati. Benka ni sasa minum bi. Dapa. Dapa. Gopo di manensa. So ase oye di manensa na se afutu amatu nso won sie sika no mfa binya japade no. Waso won dey abatu apete a. Bi aka ne nton bi. Fa kwesi mo betu aka. Ofori wa jakwa maburo. Sabi mano. Ye na se bobe ma we. Ah, nene wan be ko bi. Wafa na de. Shreda. Wafa. Fa na ufra ube. Ikotu mpasa kakra. Ukotu mpasa kakra. Wafa patwe. Shreda. Wan kanu kura. Me de puma be yi wani amu. Fa na ufra ube. Wafa wana use ya mintu mpasa kakra nti mikotu mpasa kakra. Miana msikutu mpasa kakra. Tukutu mpasa kakra. Shreda. Identity of person me to amani. Bone be na ba am de yo. Ofa. Ade ma de. Shreda. Ofa. Wo fa mi friend to mago. Enti me mpempi pragro. Me ni manu yenti. Wo fa me na ma me kura. Ben kwase obi kura no so abon. Ti mejo do. Ayon ku fa be de da woni da pante. Ofa dapa. Dapa be. Why can't you come in the me the poor baby you and your mom want it? Said the pabe. What told him the power croma? Messi Uncle for better down in the pantom. Ah, me yama tete musa. Mr. Minim the parkra o can. Unim the parkra maker. The pa when my brother to me. Na fadie eye ti se ewiemu nsa kire e wo kru de mu a tuntum fa abrante 10 gram tuntum bi no ai fa na ku fa bi anda menini ntem ayon ku fa bi na woni ntem fa da bi enti na da party mi tutu ntan ba fia e be bu se wase no da pa ba fia be hwehwe mi me kan na ensu gira manum ofa anyanku fa bia ni menini ntem no kure mi anam ka tro se enhihye fie ko fa yonko na timi di nkomo kakra na wo kra mra ho so na so sabi me sa de tato se na nya yonko bone awu be fa yonko a wanya obi an fa yonko krodia mu sadapa hwebibi sabi se me se dia grobo abroku pataso a na me ka se fada nya hemadi what yo fada pa do e mi nyonko keke
Nokore na make a chum. And you win. A machine so mamuntamu da. Meaning the make a satchel. Shed no one machine so I'm only the pantam da. And yes, sir. Ube who many pabaya me do kruma. Ube no who's our Odasanii, only Odasanii, you. Odasanii, I should know. Odasanii, only Odasanii, you. Odasanii, I should know. Ebo Virginia, na menenoa, menenekesozem. And the action I one thing, hey, is an only party. Univanyo, once only for one Jawas as you da. Rame Regina, Sana, you brego. I was young, don't you know? And I want to son. If I see a come yo, near Jim Japan. Pesi esemi